brother, who called up a bit to that day. They just thrown you out and then the better to take it over was him. 2 minutes was running out one yard at Tomoba or the Kasai. Now that's the numbers of the J about the phone payment. The Miss Son said, Massa 2 minutes I was selling Jumama and then you bring. For 2 minutes, and I said, be a man or no. Many pebby are better than and then you made an always a radio to me, do Bassamachi. Casa Funmu, now buy us 80. Faimuken Kai, the Vienna Casuti Naye. Amen. Anjana Yesu aba. Nana me no be din komo kakra. Enkomo ne ya ba twetwe ne sa nwentoma. Ade aba ko ase no nso ne se. Nyame ammo nipa se nipa mewu. Nyame obo nipa se ne seso ne Subai. Ne subai. Yes. Woje me so amepa amen. Amen. Nyame onwu. Nyame ontonko. Nyame ona. Yes. Nyame emma kokora. Onsa nya brante. Woje me so amepa amen. Amen. Sadia ni nyame ban tie no. Efra de bom fiti ase no sa na tie di besi ne. Onsesa. Woje me so amepa amen. Amen. Na yansa no nso. Nyame tete fam dotie. Genesis chapter 2 verse 7. And what did you onipa? Yes. No whom go home a good nipa winim. Onipa does anybody or cratias for. But I am the born nipa say nipa matras forever and ever. The nipa nka wonje. Na me no ba be din komo. Woje me so amepe amen. Amen. Nyame born nipa no. Na wa bo edintro. Edintro. Yes. Na enua bi na etise se enua we papa ni boni ni ana papa ni boni hu nim de adua enkwadua edie eye nua mienu o ana si ona nua no eye 3 na 3 no mienu ehiri kohia faako edi wura fom ana ba ko nso ate ne ho ano nso si wo ba ko pe na papa ni bone hu nim de adua no amere Lucifer aye bone no a nyame to na basase so no woni ni agent woje me so amepe amen. Amen. Spirit of death owo oye bofo asama do ye bofo according to a Decem 20 wokai ho a wo be wusu owo ye bofo so asama do enso ye bofo ana a Decem 6 enso kan a obekire so owo ye bofo woje me so amepe amen. Amen. Na mera Lucifer ya bone no nyame hwadi wuni se Lucifer hunyehu obronzam wanya strong. Yes. Na de men bonsam aye strong ayi owuo. Number 2 aye asamado. Yes. But so owuo ni ho asamado adwuma asa. Lucifer nso adwuma asa. Sir. Enti nyame kire owuo anu ade ne hye boni nim de adua no enya nkwadua no wode ne hye papa ne boni wonim de adua to wode ne hye adua no ana obo Adam no wode Adam nsa aye asafoa obi enti asem ne ye Yo. the Adam sorry gina no nyame ka kire nse wahu adua ba we papa ne boni honim de adua ada wode onsa beka na abate na wadie no owu hyem obefi na ofira obekum owu soduanum ofira obekum enti masasam wai anya sam a wode batu tirim etuama no abanyina dibi ba sa papa ne bone honim de adua emfa onsanka amen. Amen. Adam tena trom ho Nfie mako aduanan 40 years
And so Genesis chapter 2 verse 18 aba. So enye se nipa nko betena. Man se so boafo a de abai. Amano. Nyame de na ho ato Adam so. Wo yi ne rip ne mfempade ba akopɛ ɛna ɔde nam ɛhyɛ anamu. Na ɔde nwiri if. Ɛna Adam ɛka kyerɛ if sɛ wo ya me honam ne me dompe. Me mu na ofiri baaye enti mafra oba. Jemeso amen. Amen. Na tie. Say di abawei. Wonyame aka kyerɛ me sɛ menhwɛ na ma nibi. Obi antie ho. Nyame anka nkyerɛ if ɔka kyerɛ Adam. Yes. Ana Awurade nso ama ne command sɛ ka kyerɛ obi. Ɛyɛ between Adam and God. Na me pɛsɛ nnɛ me no work kyerɛ sɛm no. Enti Adam I am very straight. Wama tratro mu ho. Tambia nyame firi soro ba. No ade ne nsa beto Adam kom. Ne nsa da if kom. No ma nante tro mu adidi nkomo. Adam nyame ba ne nkyɛn a ɛna nyame ani gye wie pɛyɛ. Efisɛ watro sɛ nyankopɔn nika wɔ nipa mam. Enti bere bia nyame besi fam no. Wo hu ne sɛ so ade. Ɛsoro hɔ. Bɔfo bia ni hɔ a wo sɛ nyame. Sura bɔfo bia nsɛ nyame. Wo gye me so amepa amen. Amen. What you say? Yes. Sura bɔfo nsɛ nyame nti bɔfo ni image. Sura bɔfo bia ni hɔ a wo image. Wo gye me so amepa amen. Amen. But nipa dia nyame bɔ ne sɛ ne sɛ so ne suban. Asekyerɛ ne sɛ nyame na wuru soro ɛna ɔde asase ma nipa. Sɛ ne nsa so adeɛ nso mewuru fam. Enti nsu atene. Yeye nti na nsuo no wɔ hɔ. Enti me gyina hɔ yi. Wo ba ka kyerɛ me sɛ nsuo wɔ ase. Adwoada masene nkɔfoɔ ma medidi watam. Ɛfiri sɛ mimi ntini ade nsuo to hɔ. Ne nsuo ntini ade bɛbaeɛ. Amen. Momenya very careful. What you so amen. Amen. Nti nyame bɔ Adam ma wodi nneɛma nyinaa so me ka no kora kyerɛ mo. Asase wei enipa na di so. Nyame di hyɛ nipa nsa. Nipa na di so. De me gyina hɔ yi. Wo ba ka kyerɛ me sɛ na yɛ wukuda na yɛ fɔdwo a nsɛm hunu ma me. Wo nananom na kan ya wonim tro sɛm ntia. Wo nananom ka sɛm na de toto Bible ho na nje pepepa atokona. Jeme so amen. Amen. Nyame bɔ anane nyinaa no wanto bi da bɔne nane nyinaa yɛ ɛyɛ papa. Yes. Obi ante ase. O jeme so amepe amen. Amen. Ti Adam atra tromo na tie ne ye. Me wa message bi amato din keep your secret. Your secret is your power. Nipa bia or reveal the secret no of down. Adam revealed his secret. Atra if oya na yere de but o ka sama ya between on ni nyamentam akyerem. Na dia ba ko a yanhye no nso ni. Nyame aka se enye se enipa nko ba de aban. Ebetena enye. Nti so sit down. Na nko wutifio no obi ante obi a enye. Oje be so amepa amen. Amen. Wonim se nipa ba ko te manhye mu. Aborose atoso nsia. Na nipa ba ko pa ne occupy aborose ani nyina a edan ne bubugu. Wonim se edan ne bubugu. Oje be so amepa amen. Amen. Ona nipa so te ho. No bia nkasa wasomu a wu ndam. The Bible says enya se enipa nko betena. The Awurade ye ne saso boa form an na ti asem ni. If Lucifer clever oba assassin so mama nka asem nti Genesis chapter 1. Lucifer by before ansa na ye bonipa. Na me bo so ne assassin no. Na oto Lucifer by. Na Lucifer ba ye assassin saka saka. Ka wo ya dia ema nyankopɔ tirimu ponya dia ba. Yes. What do you say? Yes. Now the Spirit of God was faster than everything. Who the yarn will be put to so.
and what this separation eba esum ene han tem jemeso kasa amen Amen. the person na obi a wotie me de tie ne ye mesraw awiye bramu ne yewoi same me begina na man kan kora nkyere wa mahaw obi a wo akoma dan ha ena message aba no check wo behunu wo mfie aka so wo mfie ne bia wo behunu woni bi nso a wo behunu Junam na won se funda kasi wa no adi ano jemeso kasa amen Amen. na watatu aka na adi kofie Adam waja ifu ho obi ase anya se nipa nko betram waja ifu ho ana ono nko awo baabi ana wo ya adwuma na Lucifer nso ya clever wa dadafo Yesu ba na obeka na dwene wo se wo wifo mba Jisu obewiawo so owiawo wia ansa na wowuo anya koye kum Yes. what do you say ansa na sama adon so ayde abai asel nti Lucifer ba throne oduro ha and call if was straight well one rip well easy to break it well one rip the ane so obemre yase prayer baako ubu a easy jemeso amen Amen. me ba cha what you say Yes. yase prayer baako ubu a de abai Ibu. but say o kabo ma ubu a Ibu. if I am one rip well easy to break it Intina obekona yombo bi achi sister pani bi agina ba bi no wose ne pe jemeso amen Amen. sister na nyini kya no anso no convention Pade ba ko pe o we mele. am fem pade ba ko pe O mele papa. we easy to convince we easy to break it That's it. jemeso amen Amen. o wi university kra oba ho no obi asida nkoko no agina no wasoro Gogo. sister manager o what you say Yes. fine to Lucifer called her straight to acquire ya wantia o show you for was na atia sa woni mu nyina atwe sei enti onyame kase aduaba wa ha nyina mamu ni bi won the trick Yes. no so one cancer o se aduaba ni nyina ayani na so aduaba wei o se ada ya batimi ebedi awunu ye bewu ehona Lucifer hunu say yes the cantam partnership So. Lucifer tina wo tinu no ya wo kontro mo no hunu se enipa na ye nyame nsa soade enti se nyame di bibi besie wasase so definitely obeka tira nipa jemeso kasa amen Amen. enti so pa nyame tiri mu pa hu na so wi ni nipa pe obenya nyame tiri mu pa de ba Ahunu. Amen. Amen. asaba na me kano Yes. wo wura tronum simple okoya na wo se nti onyame akase trauma aduaba ma obi ani bi no se on kasa na aduaba ni nyina wasi ani na sa aduaba wo edie wasi ada ede nsa beka no ne yebete ade ni yebewu wan wo hunu se owu ehim se owu amaka Lucifer ho a Lucifer dwuma nwie pay You pay. enti ho ana oye fast ana okọ aduaba ne ho no okatire if se asama wo ka no enya sa na te onyame wo boa trauma aduaba nyina we na ede wudi bia woni bebue na abahuru papa ne bone no aye se me anan nyankopon mu baako Amen. jemeso amen Amen. woni ma se kire nyame aye nyame oye papa Lucifer ye bone enti papa bone hunim de adua no aye ono nyame ana Lucifer ana Lucifer nso se so oti aduaba ne bidia obe se ono Lucifer ana hwan nyame we ba ta wa ya Amen. na se ekosidi nyame ka ya na so but all conventional the Bible say Lucifer ti aduaba ne bidi what pedi ya no spirit bi ani ho awu spirit bi awu
obi ansa no nso asem wei mo amokɔ mpaebɔ a bayi tie fie ye bɔ no tuo epee munyai sɛ nkura sesam no yo munyai wawu bayi spirit a friend bayi wawu ni fun nakada dabi efiri si awo wawu sɛ bayi na awuda hoida aha ha nipa dua na bayi ni tinimu no obewu jema so amen amen na spirit no firi ni mu akɔpɛ nipa dua foforo mu ayɛ deɛ bɛ ase spirit ni nim ɛkyɛn nipa dua no enti sɛ papa wei ɛna bayi honhom tinimu na sa wobɔ mpae papa wei wu a bayi no wonko no yes wo firi ni mu no akɔpɛ nipa foforo mu ayɛ deɛ bɛ no wabɛto na adwuma so wajema so amepa amen amen wate masia enti mra Lucifer tie aduamba na wodi ye no ana obusa if samawu uye no so nguye the Bible say if ehunu se dua no efe edokon etiani if di aduaba ne pe ana Lucifer fam no owura if mu no se koma kunu bi Adam so wotro ne mfimfi o ye adwuma odu ho a na if hwa nanim no se mewura kato ani be di ade bi ma yo makata odo me pa di yo me do jeme so amen amen yasema won shop wan taache kura ma won kanhwe di amra oso mu pa oje odon ne yere to oje aduaba no a oso ma na owuo kikan ho oduanum no se na wo ye waso di adi hwe ade cha aduaba ni nyina no odi sha nanum odi ya ena duanum bi ewa ana wo wuo je ho na Lucifer ne asama adu boshe ana hohom a wasase so nyina hu ni se omo ye winner omo boshe amo soro wo so na bra wo se nyame ade ba fam na nuri ara urade te soro no hu se bibie sitro num jeme so amen amen wo se ni trase wo hwe tro num no hu se Lucifer ne asama ado ne owuo ehurihuri one was no or some ya fast na me si fom na me ba pam sa akuruso na me cover nkwadua no anye so obeye fast akote nkwadua ni bia di no atrase aye bone na nyina wonka owuo nhwe the urade ya fast ane na bofo si fom no ma tarafen ne sarafen across dua no nkwadua no omo cross ho ane obefre Adam the first man I would declare evangelism. I will wonder why you're God. He called Adam 3 times. Adam. Who are he? Not the Bakote. When you say Bonnie, I'm out to be if you commit sin, survive when you're near some about you run. I'm not sorry. Na wonto adwama amom hwese de no ani din sitie wonto adwama amom no wo sofo ana apese wo yigudu ei kwaku ba sori ate oso aso de amabo sofo ya amom mpa ya mai ni honhom pe ase wa toboni abrantia ti asem ni Adam wajane ti awurade ti am Adam wo wose mra mete wona no misuro wana awurade hu ni se bibia hye na wose Adam minim ade kode aduaba mesi ani no ane wadi enka Adam anyene mfom so ntum na wo mu nkotodwe woni na anim na anka nche awurade se awurade wo ba aduaba ne madi me ya boni atiawo me mobo ka that particular day ka urade gina ni tumi so te se mama egina ni tumi so yi muntiefo ko gina ni tumi so gi Adam o so gina ni tumi so yi won
judges are sentencing, but the power is power. What you only must know, I declare, mumpie. What you must show, amen. Amen. Mumpie, your sentence, so me say, I declare, mumpie. And told him, what can I say? Already say, a diabam is here, and what didn't Adam accepted the fault. What my yamaya bonnet was so yamaya, not so why. Or so a banner would never come on it. They were at the body drink or say, yes, Adam, a man, I mistake. And so I die or body peer who was Yamaho. Yamene, Adam, the Jina was saying, and if Yamema and Yane Bessie baby a pole you. Adam showed Yamese and Adam said, when Yamese Adam, when the Jina way. Adam who are body free to cause from nakedness. Or show banner son who are Jamaho. God. So when Yami wedi Yami honam to me womb. Enemy don't pay, or Jamaho. To me womb, Papa. And to me, Adam, and who are banner no Yamentama diabetes. One show ya or Bible you are free Yamim. One show ya. You are so for Babra, a man who degree. I know my soft dear quarry. One say, will be free Yamim. There were so many prophets, I read the flower, but a man 70 of free Yamim. And you know what they be America, or because you be an army soon. So, one to me on Kumu, no Nipa, do you see a couple of some Jim? Yami and more damn said, Omew. Or Bonasan Kobatras forever and ever. But the Adam Bonnie were yes, what then? The near the Abanuati. To an Amishanity was Adam. When the moon fifth now be did. Troma had their own tribe, you, Beba Pamo. As I see only a sword by your chaffer. In Casanan and Chemse, Emuna Betna. Ubewu. A son, someone who appeared to know Ubewu. Jemaso, amen. Now, I dear a whom piano or will be control. Now, a Nipa dear, Mamma, one day, Monsieur Swabam outside. One day. See, a cow one day is talking 1,000 years. One day is talking what? 1,000 years. God give a man 1,000 years. I've heard them saying, Yaman. What you mean, you know, one can say, Yamame Pacho, a debasin, a Pacho can you Nipaya. Nini Ayan Bonano, no about Yatum Samaya Bono, about Pacho. No. The Bessinet. Or bad Nukunayan Bonnet, and son Sabaman alone self, no panic at on earthing. Banso Anumwa you do, so by Panicunicho. According to me, Panajacho. A Johnson to me, Pacho. Said you not Adam Tiano Sani. What do you say? Yes. Ha. Do you not do me Adam, not do me Eve, not do me Wawa, no Oja Lucifer. Because one of the are born to the other. Until Obia sentence will be life in prison. Sadi Pani and saying you know come for. We are life. Yes. According to say, yes, show be red card. Once I transfer near rational. Because apart from red card in the BBN, hope you. You're not the green is son so dear, that's what park and so. What you say? Yellow, you're the son is here, but that's what park and so. I know you're warning. You're the road to the son is saying, you're rational. Until your sentence will be life in prison and answer to death. Your sentence in an approach are rational. Because it's that time, no. Okuletua otimi kum nipa bia ope okuwa yenina sembio e ka life no what is it a cut death no yesi wo kowu enti wo fa ba de bo prosin iku no no oji prosin ba ko tuo shoot nipa 100 a death bona oji me so amepa amen nti Adam no a nyame born no a
wɔbɛtena forever and ever. And Nipa no bɔne baako pɛ aduaba. Aduaba baako te sɛ pɛ mango, orange, pineapple. Aduaba baako pɛ no te sɛ pɔpɔ bɔfra baako pɛ. Ya wɔte di ya no yɛyi life afiri hɔ at the years na abere no years no nso yɛ man 1 day represent 1,000 what years ɛna yɛde ama no nti Adam wɔtena asase so the first man Adam wo no yɛ Cain ɛbɛdi awu na medumi Cain Adam asetena wɔtena asase so nyinaa no wɔnya 930 years 930 wɔntumi ankorɔko 1 day 930 years ɛna wɔnya Adam wi nti so check Bible no the highest nipa wɔnya more wɔtumi bɔ bradru ni 1 day ho ɛyɛ Metusala wɔtumi nya 969 years 969 ɛka 31 years na ka wɔnya 1 day nti ɛtɔda bi na sɛ mehuru obi manyina wɔnya sɛ wɔse 70 percentage sɛ wonnu 10% 10 wusi wanyini no 10% wonya mepɛ sɛ obi antie me wogye me so a mepɛ amen wokenka Bible a wɔse bɔne di nipa mfie so na ɔtene ne mfie deɛ wɔto so kenkan Proverbs chapter 10 verse 27. Verse 27. Wɔsɛ Awurade suro to na so. Obi antie ha yo. Wɔsɛ nipa a Awurade to ne na so. Ɛyɛ nipa a osuro Nyankopɔn. Abɔnefoɔ fie di betwa so. Na de bɔyɛ ne mfie deɛ Awurade so obetwa so. Yes. Once why din. Wɔnom tramo ɛbɛpɛ nyinkyere. What you say? Yes. When you say kuroi, muntie kuroi. The whole Ghana, akomadan, oh ya jidi money. Listen and listen good. And I know no Peace FM, Mahu News. Say kura, wamono tramo more. Aya akomadan. What you say? Yes. We anasra. Hey. Nanyina say mama kwan tie ne ye kroma mpanimfo ne afranto mpanimfo no mama kwan ama ya de bosom sesei enkamudin tra enkantre wa de pam but the tra wa bosunsum Yes. What do you say? Because empower. Kwa kubo nsam nam sa ha no ofre tie ne ye akoma dan franto mena me yabosom kase wo ho sadi wai enye dimpa Enye. ti asem ne mom yanka ye ka power hia oni power wo men kwa me hunu sa ya za Okay. there is no power in that guy. Yes. And that me can radio so me se wa ya za anya sika won sakra No. what you say asampa na me kan o me be ka sama kire nti Adam 930 years the highest mass I am Metusala when you 969 years Noah wasampa kani otoso wotwe Noah when you 950 years 950 Jemeso amen Obinya 940, 930, 927. Yes. Jemeso kasa amen. Now me study Bible no. Ana me hunu one man bi Metusala. Ansana papa no ebe ware oba no. Ne wanya 87 years. No hunu oba da. Okay. No. 87 what? Yes. Yes. Do be a Genesis. Genesis chapter 5. Verses 15. Genesis 5:15. Yeah. Ɔsɛ
na mahara di mfinhyia aduosia num na wo yale na yale de wo mahara tiri no odi mfia ha wotwe aduasa na wo maba ne mabarima na mahara na nyina ye mfie aha wotwe aduokono num na wo ye wo de ono nso nyae mfie wo ha sai aha nkono aduo wotwe verse 21 no yankan 21 or 22 21 na ema di mfinhyia aduasa num na wo matusala na he na ko matusala tiri no ono Onyankopɔn nante mfirinhyia hasa na owo mabarima ne mama yes na Henok na nyina ye mfia hasa aduosia num na Henok Onyankopɔn nante na otu yira Onyankopɔn fa ne koi wose na matusala di mfirinhyia wo ha dua wotwe nso no wo Lamek 187 years wo ansa na wo huru wo ba na wa wo no Jemaso amen 187 and son walk was so about percent sister me down oi it is 900 and over it deserve yo ne anya wa nware ntamo no mfa bada otiye but no 12 years what is here upenyi nkyere Jemeso amen nti nyame ma nipa one day nipa class ebi nya 969 that is higher mass nti 969 minus 1 day which is 31 years nanko akroko wo Jemeso amen nti fa no two trim wonim no time nipa nyina be kabom eya bone tie nyame no time to Onyankopɔn te wodi in Genesis chapter 6 according to Genesis chapter 6 no Genesis chapter 5 amra nyame apamo Adam no eteki mfie wo haduo no na nyame nkasa Adam ho da nti Adam wo Cain ebekum Hebel no mfie bi achi ana awrade mfie wo haduo no emu ana obawo Set ti nyame hwede no so no awaseme fa Set na me de Set asefo ye wo man me do mo ya me ma nti wo fresh Set ma no Nyankopɔn ma ana wo fresh Cain ma nipa ma nti nyame ma no ahu ni nipa ma se wo ho fe wo ware se de wo pe na nyame to wodi no so no se nipa bodam me ho mu a ebema nipa nya 900 or the same 1,000 years entre nipa mu nkosi da this abranche hu ababa ho set mano ani ke mano wo mo fa nipa wo wiram ye fa ma kwasiasem no mo di wo mo to mo ja Abraham ani wo mo ja Cain boneso wo mo ja what is Adam ani wo mo ja Cain boneso to nyame ka se no Jemeso amen Genesis chapter 6 what's nipa ne bone nipa ene bone nipa refri ase do so asase so kenkai no mama wo no Onyankopɔn ma hu nipa ma se wo ho ye fe what nyame ma is talking about the Set ema no nyame do mo ye ma ana nipa ma nso ye Cain ema no nya obu won se ya dome won ento mo ntimi nya Nyankopɔn ma Jemeso kasa amen anu asese woso hu se wo ye fe onipa ma Onyankopɔn ma hunu nipa ma se wo ho ye fe wo fe no ware mu wo biara wo pe na awurade ka se me ho de ntena nipa mu nkosi da ho wa me nipa nya one day ebi kroko 969 years no me ma ne ntena nipa mu nkosi da efiri se wo ye honam efiri se enipa ye honam nti wona ne nya mfie wo ha aduo no nti enipa mfie na me de ma won sesei enya 120 nti 1000 what 1000 no what 120 film nyame bufu dako no yeah no mfie a what film mo work mame 880 nyame bufu Adam what a life everyone ma one day nyame bufu Set ma ani Cain ma boni omudi no nyame sa tifrimu oti 880 efri ni pamfie so boni te ni pamfie so
na nyamsuro to na so Yes. woje me so amepa amen Amen. ntini pa mfia bekasai obi anka bi ni pa mfia bekasai 120. 120 woje me so amepa amen Amen. Mose benya 120 mama nsese nkyerɛ Yo. yawo no wonya 40 years ne yapam no ana okotena Midian 40 years ana okoyi Israel fo odo mo ba so benya 40 years wo fam no obewu ye wonya 120 Moses 120 enipa be wuru 120 ni saa what you say ebe see David abraso obi anyi na som David braso jemeso amen Amen. fine David abede hene kinso ebe wuo no anam mfie wo ha ne akire wo ha obi a 110 na 115 onyan Samuel enyini Eli enyini Joshua no nyina nyinya 120 years wo jeme so amepa amen Amen. me pasa wo de wadwen pene me na wo ne mbiribi David. hwese David agina aborosa so wato nani na Uria yiri dware ne ko ba do obi yire Bible nso said wo fo obi yire no oniti de ofo obi yire no oniti ana David ahunu Uria yire ana ne ko adono Dono. ana one na badwaman one badwaman no asasoma me yakofa Uria na wode pipa sene nsem me Uria ko yakokum Uria wonim nyame hwadi samnante yan hwade be wasamnante Psalm 90 verse 10. verse 10 Ose yem finish yana. afadia yem finsiana Emu omfia dioson. enkwa wo haduo no bio nyame ati 50 firi so Dioson. adwamamani amumuyo David kum nipa afa obi yire nyame se amumuyo ne bone ni nti wati 50 aya de abai Afiri so. Yes. nipa mfie na to asokai Emu omfia dioson. ewo mo mfie aduoson Aseboro so a. eboro so a Eduro de wotwe. na dura duowotwe Emu ahwade ye na fire aduoson efire aduoson ekwa duowotwe no emu asetena de no Bre. ayi wabra Yehudie. eni ahudie Etamu ntam so. etamu ntam so Etuko. etuko jemeso kasa amen Amen. aya sasa boro kokwa nifura sisi yare eni tipaye Bre. stroke Bre. jem afre akono wona mana na akeka bom Yegyina. wunya awasa wunya support jemeso amen Amen. enso obi be won first born over 187 years or won the first born Modenu wo ho. na hoten wo ho enso na 60 years kokwa atue no tuti sei Be don gontem. otra se anu achia Ojuga edion. Bre. wojema so amepa amen Amen. ti asem ni yo ti ani ye bone tini pamfie so enti na fa pen ye be wake na watete wo bone afiri wo mfie wanya mfie sa na wote ha Amen asem. David say Psalm 90 say ni pamfie na wo musai Dioson. obi anka bi o se wo musai aburu so a na ya de abai De wotwe. fine when you say Jesus buy no abaka se no Matthew 24 was se man twama no so a Namba kokora. minya honam krokora adentia boni be increase wa bonten boni be attraction wona ma be hunu boni ye bebu boni sadepa e be fashion Yes. wo ko be do boni so obeye Be ye. enti nyame hwadi no so no yesu no no se na no mfie dioson no se man twa so a minya nipa ba kokora because afefe de ene nneoma akono e be busu wo wiase be wie nipa adwana what you say Yes. enti se nipa mfie na enu mfie aduoson bio obotre na ebra na otre na ebra no so urade ani na urade hwe ehunu se ena